Baabi a wowɔ, baabi a wote, baabi a wogyina, sɛ wo ne yɛbɛbɔ mpu ne mpu wɔ Awurade asɛm mu. Na masɛde adeɛ ahu sɛ Jesus ɔyɛ nokɔfoɔ. Na ma menka asɛm bi ansa na maba ɛna asɛnka no so. The same, menim sɛ deɛ meka wobɛtem aseɛ. Sɛ agya soma wo, agya soma wo, wo ne w'agya na te, anaa wo ne wo na na te, na ɔsoma wo sɛ kɔka sɛm kyerɛ obi. Wate aseɛ? Ebi a wapue firi dɛm na afra kwaku bra maame nsoma wo kɔka kyerɛ wɔ fa ɛɛ yɛadɛ sɛ mehia no ɔmmerɛ fie a na sɛ ɔpapa nkɔmmra no ɔsɛ wura dan mu wie a na ɔnkɔmmra na ɔte hɔ a asɛm a ɔbɛbusa wo no sɛ woakɔ aba wobisa wo wokasa daabi a na ɔbusa sɛ wote hɔ ayɛ dɛn ɔnkɔ Ɔnkɔ deɛ ɔsɛ mefrɛ nipa afrɛ ɔsoma no. Soma no a ɔsoma no a wankɔ no na ɔde pɔ bi ato ne tirim. Hmm. Number one, ɛkyerɛ sɛ wommu no. Mmu no. Ne ɔsoma wa wa. Ɔte aseɛ? Yes. Number two, ɛkyerɛ sɛ wasene wo kɔn ɛwɔ ne so. So. That's right. Number three, wobɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔne ne yɛ pɛ. Number four, wobɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ wonhyɛ ne tumi ase. Ase paa. Wọ́n aseɛ. Ha. Number five, asɛm a sɛ ɔne ɔmaame kura di nkɔmmɔ na ɔmaame kɔ pagya w'asɛm bɛtoma ɔka sɛ mesrɛ wo eh, fa to nkyɛn. Fa to nkyɛn. Ɔne ɔnka me ma wo. Fa to nkyɛn. Nka. So ɔde aseɛ. Ɔne suban baako a woyi n'adi kyerɛ no nti no. Wɔtumi ka sɛ wɔnka no ma wo. Na asɛm no yi. Mo sɛ ne maame, wo maame se, wɔnka ma wo sɛ wɔse hwɛ. Wɔka ma ba ho na mɛmɛ soma na wɔtumi tra ase sɛ wɔnkɔ. Wɔnka ho. Wate aseɛ? Fine. Adeɛ baako a mepɛ sɛ every minister of God, every Christian ɛsɛ no nso ni. Sɛ woyɛ Nyankopɔn ba paa sɛ woyɛ Yesu Kristo twotwo mu twadeɛ a, ɛnyɛ w'adwene sɛ asɛmpɔtrɛ adwuma no wonya bi. That's right. Ìbàtà wọ́n ti bá seɛ. Nso oyɛ bi. Sɛ woka Nyankopɔn ma ho bi a Nyame ba biara no, ɔsoma no ma ɔbɛhwɛ wɔn a wayera. Wayera adwuma no no. Nyame ba biara ɔsoma no ma ɔkɔ hwɛ wɔn a wayɛ deɛ bɛn. Wayera. Wayera. Enti sɛ wogye tom sɛ for instance Nyankopɔn soma Yesu Kristo ma ne ba asase so. The aim of Jesus Christ ɔsɛ ɔba no aba ahwɛ wɔn a wɔayɛ deɛ bɛn wɔyera. Saa na n'agya asoma no ɛno ne n'adwuma. Wonte asɛm no ye. Ɛna Kristo nso se sɛdeɛ agya no somaa no no saa na wasoma wo. Enti sɛ soma no nya ba na ɔtra ase sɛ menkɔ a, nneɛma a ne bɔɔso no ɛna woda no adi akyerɛ no. Wote aseɛ? Enti mmerɛ Awurade ka kyerɛ Isaiah sɛ hwan na mensoma no hwan na bɛkɔ no, Isaiah sie ne bo kaa sɛ Awurade menni soma me. Ɔkaa sɛ mɛkɔ mpaniampa nso ɔkɔe. Nti na anɔpa yi mebisa all the believers mo a mokɔ asɔre sɛ from January watwe akra sɛn? Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Wakra ayɛ sɛn? Ɛsoma no nkɔ yi o. Amen. Amen. Sɛ wogyare na wohyɛ akɔtena sɛ ɔdan mu a ɛnyɛ great commission. Sɛ woyɛ sɔfo na ate office ɛno nka great commission ho. Faakotena. Wode aseɛ? Ebi a ne yɛtu yɛyi wo firi suhum ɛne ɛkyɛn fa wo bɛɛ Kumase. Kumase no a wobaa no asɔre no a wobɛdaa no nnipa a wɔm yɛ 200. Wobɛtɔe. Wobɛtɔe. Wakra nim. Wode aseɛ? Ɛyɛ dwetire anaasɛ ɛyɛ store ne yɛbi ama wo. Ɛyɛ dwetire anaasɛ store ɛne yɛbi ama wo. Nti wo capital a wode bɛyɛ adwuma no ɛne nnipa 200 no. Wobɛpɛ bi aka ho. Sɛ ɔde aseɛ. Nti ɛwɔ sɛ wode saa nnipa 200 no yɛ adwuma na every year wɔnyɛ kora wonya 200 ka ho. That's right. Mpɛ sɛ meka asɛm bi ntia. Wɔn sɛ ɔpanin bi ɛkyɛɛ ne sika mu ɛmaa ne ma mmiɛnsa. Talent no wɔkyɛɛ mu no ɔmaa wei five ɛna ɔmaa wei two ɛna ɔmaa wei one. Papa. Papa no kɔɛ, papa no anka nkyerɛ wɔn sɛ wɔn mfa nyɛ adwuma o. Wɔyɛ wakyɛ. So ɔyɛ aseɛ. Ɛsiane sɛ wɔn yɛ badwemma nti no, wɔn kyerɛ sɛ wuni sɛ papa no wɔwɔ no ne sika no ɔde yɛ adwuma. Nti ɛde bɛyɛ adwuma. Deɛ ɔnya five no de yɛ adwuma. Afei so ɔno ɔnya five aka ho. Deɛ ɔnya two nso nya two. Wɔn no deɛ adwene a na da ne tirim no. ɔde kɔsiei papa no baa no ɔsɛ gye wadeɛ so ɔyɛ aseɛ ɛna papa no so ɔwura sɛ nka wo mede ma wo no womfa nyɛ adwuma ɛna na womfa me sika no nkɔto sika korabea nka nsi ho bɛba mfasoɔ bɛba wogye aseɛ nka mebaa yɛi nka nsi ho aba kɛnie wagye aseɛ no deɛ ɔmaa no num no wanye o wanye mfiri ne hɔ na mmom ɔgye baako no deɛ abɛka ho ɛna ɔkɔnya 11 ti asɛm no ye nti na dabia meka biribi sɛ nyamedwuma no adwuma yɛ nti sɛ ɔte ase sɛ ɔsɛ no yɛ sɔfo ɛde me afiri baabi te sɛ sohom ɛde ma bɛkuma ase nipa 200 no ɛno ahɔnam teɛ ɛne ɛde ho sika atua me kaa wonya nyamedwuma ɛda a yɛasi bɛba no wone ɔkra baako koraa ɛkyerɛ sɛ ɔfrɛ wo no wokɔfraa no bae nti asɛm no ye ɛsɛ woto ani a eliminatifoɔ they are working hard woto ani a bosomfoɔ they are working hard woto ani a nkramofoɔ they are working hard yehowa adansedifoɔ they are working hard kristofoɔ te dɛm wode ase a yɛte dɛm yɛte dɛm kasɛm no ye ɛni time kakra no a yɛbɛtɔɔyɛ no ɛno a ne yɛtafere ho yɛbobɔ kɔɔto mu te sɛ britainfoɔ menka so sɛ kɔɔto ɔnyɛ but obi a ɔyɛ serious for the work Listen, nyɛ condition mu tra o. Menka sɛ ɔtra ɛkɔ mu ɛnyɛ listen and listen good. Bɛtra se na gyina mu. Wote aseɛ adɔdɔdeɛ deɛ wodi but adwuma no deɛ wonyɛ. Ɔsɔfoɔ biara by now ɛpɛ sɛ ɔfeel no comfortable. Nnwuma no ayera no deɛ nti asoma no sɛ monkɔ hɔ mo mmara no ɔni ɔni time. Ɔgyae ebi ɔpɛ sɛ na so. Wote aseɛ nipa life asɔfoɔ akeka dɛm. Wɔn ni time. Sɛ Pastor Kumi yɛ ankasa wɔ Nigeria ama Deeper Life fo antra se antie bi a, Deeper Life ni bi mpia abɔnten. Ɛfiri sɛ Morgan sɛbi ɔgya preaching kakra wɔ tena fie. Metu ma no menam kurom a mehwɛ. Mewuru Deeper Life sɔfo bi a apart from Pastor Duodu a ɔkɔtena radio so. Ate aseɛ, adwuma na moyɛ ne sɛn? Mehwɛ Methodist bishop adeɛ baako a wɔn wɔn ani wɔn hia ɛyɛ yɛka ne sɛ post post position position nnipa yera na ɔyera o. Ɛkɔ position hɔ. Nnipa senkia na ɛsenkia obi ani hɔ a wɔsɔre abɔ dawuro. Ka nipa. Abusuafoɔ. Ɛnyɛ nyame dwuma na ɔyɛ no o. Enti yɛ a modwene, mobisa sɛ every day nipa sɛ na wuo. Yɛ a mobisa sɛ ɛna sɛ adwuma a Yesu de gyaeɛ no ɛne ade tete prayer camp yi. Ɛyɛ ni ne ne yɛate dadadada. Ɛbɛyere paa. Papa. Ɛmɛ deɛ ɛda bi ameka. Jesus obu ba bi ɔsɛ papa bi na sɔre na ɔfrɛ ne ma mmienu ɛna ɔka kyerɛ ɔmo sɛ metu kwan www.kwasiwa.com panin no ɔka kyerɛ no sɛ kɔma fom ne kɔdɔ ɔyɛ adwuma wɔ hɔ ma me so ɔte aseɛ panin no sɛ daade mɛkɔ akyirɛ yi na ɔdaa n'ani na ɔkɔ kumaa no hɔ na ɔka kyerɛ no sɛ wɔn nso Bɔ mmɔden ara na fa sekan na kɔ bɛfuo no mu na kɔ na kɔdɔ. Kɔma no gyina ne papa no mu ka kyerɛ sɛ menkɔ. Sɛ ɔnkɔ. But papa no anka hwee. Wamusa sɛ adɛn nti na wonkɔ. But that minute no papa no kɔe. Ɛmmerɛ a ɔkɔeɛ no ɛna kuma no te aseɛ ka sɛ no me papa kaa sɛ menkɔ no afuo but mebia ma no kaa sɛ menkɔ deɛ. Nanso ɔyɛ me papa. Ɔwɔ sɛ mefa sekan na mekɔ fam hɔ na mekɔdɔ. Na ɔno ɔfaa sekan kɔe ɛna ɔkɔdɔeɛ. Na papa no panin no deɛ ɔkaa sɛ ɔbɛkɔ nso wankɔ. Wankɔ. Na ɔgye pene no wankɔ. Deɛ ɔgye pene no wankɔ. Wankɔ. Owia no ɔbusa sɛ mosusu sɛ sɛ ɔpanin no ba fie a wɔn na ayɛ deɛ ɔsoma wɔn no n'apɛdeɛ. Wɔn a ansa sɛ kumaa no. Wɔde aseɛ. Now ɛna ɛyɛ adwuma no. Wɔn a yɛ professors. Ti asɛm no ye. Yɛkɔ Bible school diploma. Yɛtete dɛm. Yɛn nim sɛ wɔn na ɛsɛ wɔn. Yɛn illiterate nkwasiafoɔ te sɛ yɛn ɛna yɛnam a yɛbɔ dawuro. Ɔmo obi anim sɛ ɔmo bɛyɛ no. Ɛna the people of Israel a asɛmpa no too wɔn no, wɔn agye asɛm no atena so na Gentiles nam. Wate asɛm no ase? Ɛnɛ sɛ ɛbɔ sɔfo akɛse a meyɛ mfrɛ me. Yɛmbɔ me din koraa. Yɛbɛfrɛ archbishops ɛne reverend ministers, cardinals. Ɛyɛ evangelist Wɔn a hyehyɛ kyɛ atɛntɛnɛ. na wotie yi. Wote aseɛ? Ɔno wɔn nyinaa nso akadam o sɛ wɔbɛpia bɔnten ɛyɛ no fɛre. Deɛ ne yie, nnipa nso wia na ewuo. Wɔyɛ a mo sɛ mɛboa a, yɛ a mo nfa ɛyi nkɔ gyi na mo musa sɛ every day nnipa sɛ na ewu gyi. Na apart from gyi nso, individuals, homes, efie, apart from hɔ nso kaa mu nnipa sɛ na ewuo. Monkɔ Kwalebu ɛne other hospitals na monhwɛ cities. Ɛnyɛ asɔɔdan mu ɔtena o. Ɛdan mu deɛ yɛkɔsua deɛ yɛkɔsua Kristo ho nsɛm a yɛde bɛkɔ outside akɔyi akra ma Yesu. But ɛdan mu yɛbɔ life. Sɛ sɛ yɛde dressing life fashion ɛna yɛde wura asɔɔdan mu. Ɛnyɛ motive si akɔ asɔre ne akɔ hwɛ nyame. Ɛnyɛ motive si enu a wɔyera nso mmerɛ fie. Wate aseɛ? Nti wosɔre na woka biribi a, ɛna kwasi awia hadwen, kwasi awia di atam, nti wogyimi no wowuri. Aba. Nti wo a wote hɔ a wodidi mmɛn na wobi wo nua ayera no nti ɛyɛ ma wo. Oh. Yɛmfa Bible dwa opie Matthew. Matthew asɛmpa ɛti aduaduonu nwɔtwe. Yɛnhwɛ adeɛ. Matthew chapter 28 verse 16. Asɛmpa trɛ adwuma ho ahyɛde. Obiara ntie bi. Na asuafoɔ du baako no si mu kɔ. Wɔn si mu kɔ Galilee. Bepɔ a Yesu kyerɛ wɔn no. Na wɔhunu no no, wɔkoto. Ohun Christ na ɔkoto sɔre. Ebinom gye akyinnye. Ɛna ebi nso nyɛ ɔnoa. Na Yesu ba bɛka kyerɛ wɔn sɛ wɔde ɔsoro ne. Wɔde ɔsoro ne asase so tumi nyinaa ma no. Nti monkɔ nkɔyɛ amanaman nyinaa m'asuafoɔ. Sɛdeɛ wɔse mo mu bi nkɔ. Wɔse mo, mo nkɔ. Dabi wɔse yɛ mo mu bi. Ah, wei. O di aseɛ. Dodoɔ. Wɔse nti mo nkɔ nkɔ yɛ amanaman nyinaa deɛ. M'asuafoɔ. Monhyɛ no nso. Soso. Mehwɛ adiifoɔ yɛ abɛyɛ a na ɔmo yɛ me sere. Wafa dan mu tena. O di aseɛ. Ɔbɛgyina radio so a sɛ ɔbɛka nyame asɛm no ɔnka. Ɔde nɛfɛnɛfɛ. Wokɔ wɔ ano atwa wo. Biaa deɛ ɔyɛ no ɔka. Saa nso na sɔfo a ɔwɔ dɛm nso the same thing. Ɛna sɔfo kwan nso a aba no they are chasing money than the soul winning. Wɔn nso pɛ sɛ wɔn yɛ yie. Asɔfo nketewa na adi akyerɛ ba no they are chasing money without the soul winning. Wọ́n aseɛ sɛ wɔyi n'akoma ma yɛ nyame adwuma atwe akra ma nyame ahyira no no da. Ɛdi obi nya firi mu. Wọ́n sɛ ɔnya nipa 50 60 100 a. Ɔda ho. Deɛ yɛ deɛ aka anyɛ anyɛ yi ɔde sɛ Toyota ɛɛ mo ka sɛ Camry. Camry. Ɛnyɛ Toyota Camry a na yɛ Lexus. Ɛnyɛ ɛnyɛ Corolla na yɛ Highlander. Wɔn adwene sɛ ɛno na yɛ nyame nhyira o. Wɔn adwene no nti sɛ ɔbɛdi sɔfo no so ɔnya ntɔɔ kaa ɔhunu sɛ nyame nya nhyira no. Ɔnya nya nhyira. Nti they are chasing money sɛdeɛ wiasefoɔ kyɛnse no. Ɛsiane sɛ yɛbɛkyɛnse so akra ayera yɛkɔ hwɛma ma nyame no. We are chasing money and materialism. Evangelist Akwasiawa dot com ɛna wotie yi. Aberanteɛ sakra o hwehwɛ Yesu. Ɛna anɔpa yi. Woyɛ driver ni a hwehwɛ nyame. Ɛnyɛ ɔdwen sɛ meyɛ metwi kaa. Wate aseɛ wobɛkɔ ɔde sɛ nyɛ plan wobɛtwa VIP wobɛtwe VIP wotumi sɛ obi wɔ hɔ a owura sɔda mo paa no ɔpɛ ne bra wohu because na n'adwe nyinaa yɛ sika pɛ o. Brother, you can die at any time. You need Christ. You need repentance. Change your mind. Sisa wadwene. Wotwitwa awurade. 89.5. Sisa wadwene. Ɔsɛ tɔ biribi a ɔho na ne kra awe aho. Tɔ biribi a wobɛhu young boy 27 na ne mfoni no bɔ daa ho. Nipa akwadaa wei a ɔkɔ no wɔkɔe. Woyɛ yie bi a wɔyi yɛ ansa na wɔtwa foto no a. Na wahu na wieɛ. Ebi a 26, 24 na ɔno nso fam dan ho. Wohwɛ ne picture, n'ani atata ɔhyehyɛeɛ baabi a ɔkɔ. Maame nka sɛm bi, do sika, sika, adebɔyɛfoɔ nya. Wọ́n aseɛ ɛna obi nso tene a otumi nya bi. Akoa na ɔne Lazarus dibɔnyɛni na ɔne Lazarus Lazarus kɔɔ ne fie kɔdidi ne fie aseɛ no ɔyɛ obi a na ɔyɛ rich man nso ne ɔnim nyame. Wọ́n aseɛ ɛna Abraham nso yɛ defoɔ nso ne ɔnim nyame. Nti sika nyɛ nhyira nyame de hyira. Ebi asɛm a mɛka no no. Yɛyɛ pɛ nso the blessing of God ɛyɛ internal life. Amen. Holy Spirit in internal life. Nti sɛ ɔyɛ sɔfo aho na sɛ ɔyɛ nyamdwuma a don't think about the money. Don't think about the materialism but think about the internal life. Amen. Wode asɛ Jesus de ansa asuafoɔ no wɔn kɔ sɛ ayareɛ tu ahomɔne gye animonyam na bi ka nyame. Wɔn adu hɔ na wɔn expose wɔn ho. Wɔn sɛ owura yɛ kɔ ne esuro. But yɛ pagya wo din ahomɔne brɛ wɔn ho ase ma yɛn. Yesu hwɛ wɔn din na ɔsɛ moma mo ani nye sɛ ahomɔne yɛ tu. Moma mo ani nye sɛ atwerɛ mo din wɔ fa hene nkwa nwoma mu. Nkwa nwoma mu. Mewɔ tundu abɛn nwɔtwe. Mewɔ Land Cruiser bɛn nhyia. Ɛna mewɔ Prado bɛyɛ sɛ du mmienu. Ɛna mewɔ Infiniti six. Ɛna mewɔ anwea kaa 18. Saa cars yi nyinaa yɛ ɔdea. Na sɛ ɔdi ne nkwa nwoma mu a, woyɛ foolish man. Woyɛ foolish man. Brother Johnny, mɛgye wo kra. Amen. Wote aseɛ? Ebi a woyɛ ɔbaa, woyɛ prostitute, ɛ wobɛbɔ adwaman, you can enjoy in your body. Nya wo ho. Wote aseɛ? Wobɛnya sika. Bɛrima bɛma wo sika. Yɛde wobɛ yɛde wobɛkɔ race. Wede wo fa ha na wede wo fa ha. Wobɛgye wo din. Ntaadeɛ bi apa wobɛhyɛ. But that minute wobɛka wo nsa gu bo no, ɛna abɛhu awieɛ. Wote aseɛ? Yɛka wo yɛyɛ asɛm kyerɛ badwemma. Amen. Aberante a wokyia me mesrɛ wo ɛne anɔpa yi mefiri m'akoma mu mekasa kyerɛ me yam hyehye me de ma wɔ ɔtamu a aba no ɔtamu a aba no me me yam hyehye me adeɛ baako ne sɛ ɛda Yesu bɛba no yɛne yɛbɔ dawuro koraa no yɛntim mmɔ dawuro Dabi o, biara kɔ na wie. abɔfoɔ firi soro ɛna abɛhyɛ ntotorobɛnto papapaa ɔsoro yɛ hatawa yi ɔsoro yɛ hatawa yi ɔsoro yɛ hatawa yi ɛbɛyi ne ho akɔ ɔsoro bɛyi ne ho akɔ sɛ woma a wabobɔ na nsupɔ ne nsupɔ ne bepɔ ɛbɛtu afiri baabi a wɔ na nsoma te firi soro abɛgu fam te sɛ deɛ obi tia nkaa so wɔ so no wagye aseɛ na owia duru sum na ɔsrane adane mogya na no na ɔbɛworo Yesu Kristo a n'ani kɔsoa yɛ gya na ne tɛkrɛma yɛ sekan na ne tirinwi ayɛ hyerɛn na wɔgye firi n'anom aba wobɛhunu sɛ ɔba na n'ataade ahyɛ no wɔde abɔ mogya mu ana watwerɛ ne di abɔ ne bo yɛfrɛ no Nyankopɔn deɛ asɛm wɔsi no ɔba abɔfoɔ nyinaa ka no hɔ bɛna ɔba no ɔbɛbu atɛn ɔmɛhu mmɔbɔ saa berɛ no yɛmpa ne kyɛw wontumi nkɔgyina n'anim sɛ meba baa yare kɔsa ne yareɛ ɛno ni hɔ ɛni hɔ bio nti anɔpa no hyɛw ebi a wokɔ Assemblies of God ebi a wokɔ Methodist you need repentance you need Jesus Christ you need total confession bɔne bi a wowɔ mu no try to confess Amen. your sins to God Amen. Amen. Ɛyɛ evangelist Mesrɛ wo, ɛnkyɛ Yesu bɛba. Ɛnkyɛ Yesu Kristo bɛba. Sɔfo awie teatea mu dodo. Yes, matea mu mfeɛ 32 ni. Mfeɛ 32 ɛna medi mu yi. Nɛsi a na mekɔ 33. Sɛ Awurade ma ne to me a, mefotu a mede ma wo ɛne sɛ wo nkwagyeɛ ntia. Ka me nso meyɛ aberanteɛ te sɛ wo. Yɛ mɛtumi de me nsa yɛ adwuma didi. Na wɔakura me pirikyi no, mesan de me nsa yɛ adwuma. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a menyɛ burden nto obiara so. Menwura obi office nkɔ srɛsrɛ. Asɛm no ye. Mesrɛ wo, forget about the Canada a wote. Forget about the Germany a wote. You need Christ. Amen. Hwɛ suban a wowɔ mu no, ɛno na ɛde wokɔ bonsam gyem. Yes. Suban a wowɔ mu no, ɛde wokɔ bonsam gyem. Na John, bia Bible, Romans. Romans chapter 14 verse 12 or 12 14. Na yɛnhwɛ asɛm bi wɔ hɔ. Romans chapter 14. 14 12. Verse 12. Ɔsi nti afei yɛn nyinaa bɛbu yɛn ho. Fafiri 10 no. Fafiri 10. 10. Ɔsi na wo deɛ adɛn nti na wobu nua atɛn? Kɛdeɛ o, wɔn sɛ tɔbiri bi a yɛka kyerɛ obi sɛ bɔne na wodi no nya na ɔgyina sɛ adɛn nti na wobu ma atɛn. Ɛna obi sɛ question sɛ deɛ ba ade paa ne ahunu enti a yɛbu atɛn. Anaasɛ wo nso adɛn nti na wobu nua animtia? Enti na yɛbu animtia. Na wɔde yɛn nyinaa bɛgyina Nyankopɔn asɛnniiɛ adwa anim. Wote aseɛ? Deɛ woyɛ biara no, wɔde yɛbɛgyina Nyankopɔn asɛnniiɛ adwa anim. Na wɔatwerɛ sɛ. Na Second Corinthians 5:17, 5 5:10 nso aka kyerɛ sɛ atwa sɛ. Anim hɔ. Enti ɔsɛ wɔde yɛn nyinaa bɛgyina Nyankopɔn asɛnniiɛ adwa anim. Na Na Corinthians nso se atwa sɛ. Yɛn nyinaa kɔpie. Yɛn nyinaa kɔpie Kristo atemmuo dwa nim. Yɛnya Na kyerɛ sɛ confirmation. Ɛba. That's right. Obi amfiri mu o. Woyɛ pɔsini a wobɛgyina mu. Woyɛ sogyani a wogyina mu. Woyɛ nɛɛseni a wogyina mu. Woyɛ kapentani a woyɛ student. Woyɛ woyɛ ɔbaa a wonyem. Woyɛ aberewa yɛ akɔkora yɛ nifirani a wokɔgyina Kristo atemmuo dwa no mu ni. Ɛda Yesu bɛbɔ nka sɛ woyɛ mum. Wote aseɛ? Na deɛ yɛawo no koro a wɔnom nufoɔ no wɔ so ɔnnue. Ɛna deɛ wɔhyɛ yɛfunu mu nso nnue. Matthew 24. Wɔsi deɛ mete asɛm no yɛ o deɛ ɔma nufoɔ nna no mu no wanya deɛ bɛn ɔnnue. Ɛna deɛ ɔhyɛ yɛfunu mu afei no yɛnyem no nso ɔnnue. So ate na wɔyɛ so ɔfa ho ne wɔyɛ adeɛ. Dɛbi dɛbi. Tiɛnie nti mo a mogyina kwan ho ɛyɛ asabidi line nkramofoɔ mpanimfoɔ yɛ mogyina kwan ho siesie sika ɛne asantefoɔ a mosrɛ sika a monkɔ asɔre Wohwɛ yi, wokɔ asɔre, wo ne nyamesom ni asɛm, oni time for anifirafoɔ yi, wobɛkɔ no, akoa baako bi n'afono huhuru, ɔbɛbɔ nnwom wɔ hɔ, ɔbɔ nnwom a wɔgye sika no ahuru abi aba. Na wɔn a ne ne bɔ bɔn no nyinaa aboro. To ɔbɔ nnwom no ara na amanfoɔ kyekyɛ no sika na wɔn asɔre mu de no awura abi aba na wɔn agye bi asi n'anim. Wɔn nyinaa no wɔwe apɛtɛsi fra. Wate aseɛ? Da bi meduru hɔ na bɔ break na megyina ɔmo sɛ sɔfo ɔsɛ sɔfo kyerɛ biribi a na mesɛ mema wo sika a wɔde bɛbo me mema wo sika a wɔde bɛbo afei ɔsɛ sɔfo mɛgyae na mesɛ wogyae a na wabɛka kyerɛ me wɔn sɛ deɛ si teɛ mehwɛ nneɛma a ɛkɔ soɔ system no mu a na mewerɛ ho sɛ sɛ bɔne nkirisi bɔne bɔne nkirisi adevelɔpo abɛwura asɔre fie Develop asɔfoɔ tu nnuro adifoɔ dwondwɔ akɔt asɔfoɔ dwondwɔ akɔt freemason ne deɛ keka ka ho homosexual lesbianism ɛna tumi awura sɔɔ dɛm barima ne barima da ɔbaa ne ɔbaa da ɛna awura sɔɔ dɛm nti odifoɔ Daniel ɛhyɛ nkɔm bi ɔsɛ sɛ mowura akyiwade ɛbɔ man sɛdeɛ ɛgyina kɔnkɔn bi a oh, wo a wokenka Bible no te aseɛ sɛ wie yɛ ayɛdeɛ bɛyɛ Akyiwade abɔ man. Ɛda a wobɛwo sɛ abɛduru konkono bea pɛ, wokenkan Bible no ate aseɛ. www.evangelistakwasiwa. Wate aseɛ? Mesrɛ wo badwemma yi, Yesu ba o, Yesu Kristo ba, azafoɔ nsakra. Wɔn sɛ yɛfrɛ nkurɔfo bi scammers. Ɛne da meme gyina hɔ yi, na baako asa afrɛ. Ɔsa afrɛ. Na meme gyina hɔ yɛn scam me o. Because mede ka soro wiase. Ansa na me nyame fra me. Wonim kura no bɔ a wonim kura no a mabɔ ansa na mɛsakra. Oho ɔsere. Gyeme so amen. Me na metumi kɔ kyerɛkyerɛ na ɛnyɛ bia. Na meduru afidie no mu na yi kusi a mede bɛkɔ. Woyɛ sika ama. Woyɛ sika ama kyerɛ me. Obi ayɛ ne kunu nkwan si gya so. Menya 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 dɔkono menya nkwan ni. Metumi fa bucket 34 no 28 ne bucket nketewa no meduru hɔ a na mahwie agu mu na mede kyɛnse no asi gya no so na mekɔ mekura bucket no a mekɔ no ntutu afiri mu bɛda hu sɛ nkwan ada sɛ nsuo hyɛ wonim adekɔde agu mu yɛde bucket yɛ nkwan mede kɔ base wommra no na kyɛnse sɛ woamɛhwɛ a wobɛhu na biribi anim mahwie ne wonam ne nkwan ne ntosi na mpotoɔ no nyinaa mede kɔ Akwaa no sɛteeɛ ɔyɛ ayɛ ma bɔ yi bi mia so yi asɛm so woyɛ kwasea wɔn nam dum fo ti asɛm no mímí gyina hɔ no yɛ sika mímí o they are very wise aberanteɛ no srɛ wo you need change sakra wadwen amen wọ́n ti aseɛ mo a mo yɛ sakawa mo a mo gye sikaduro akɔnfoɔ a mo gu akɔnfo dam atwa amanfoɔ nso akɔn bi anim so ebi aleka. Kɔmfo agrada akɔm biara nni ne so o. Akɔm biara nni ne so. Mehwɛ wɔn nyinaa akɔm biara nni wɔn so. Sɛ mekɔm oboa. Wote aseɛ? Kɔkɔ bu nsam sɛ ɛkyɛk. Ɛkyɛk akɔm biara nni ne so. Wote aseɛ? Adeɛ baako a monte ase na monyɛ ɛne sɛ monhwehwɛ Nyame. Monhwehwɛ Awurade akyi akwan ɛne ɔbɛboa mo. Wo kɔm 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 wode amfa no sɛ akɔm nyinaa ati ne ho. Kɔm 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 yi su powers nyinaa wodi adanseɛ sɛ wotumi ne nnuru Awurade deɛ. Adɛn na wonyae saa tumi no nto hɔ na ankɔ ahwɛ Awurade deɛ no bi. Na haw bebrebe. Wote aseɛ? Aberanteɛ, Awurade ɔmpo obiara o. Wo nsɛm aka no m'asɛm mu. Mese debɔnyɛni nni wiase. Ɔdebɔnyɛni ne deɛ watena ne bɔne mu awu. Ɛno a wote ase baabi a wayɛ bɔne akɔdu no, you can change. Wobɛtumi agyae bɔne no yɛ. Wobɛtumi asɛ Awurade na wanu ho na Awurade de wo bɔne ayɛ deɛ bɛn akyɛ wo. Wɔnhyɛ ɔyɛ aberanteɛ da so fa ɔto. Wɔnhyɛ wo ne mmoa na da. Wode woatena ase. Woakra wo maame sɛ wofiri akuraase bɛ Kumase na waba abɛbɔ bra. Sɛ sɛ wogyina kagye tia na atoto bɔtom. Abere koro yɛnya wa yɛbɛtumi akum. Ade ade na haw. Ɔbadwe ma ade ade paa na haw. You need to sit down and check it. Tasɛm yi, apolisifoɔ bebree hwɛ sɛ na nso wɔn akye kurɔmfoɔ bi. Wɔn akye kurɔmfoɔ bi wɔ soa no. Makuro. Wɔn akye kurɔmfoɔ bi wɔ makuro. Kɔmfo tɛkyi amoa bi o. Wɔn akye no. Wɔn de hɔnkɔpa gu ne nsa kɔ fie. Within few minutes, wɔn ahyɛ gyae kurɔmfoɔ no. Kurɔmfoɔ a wɔpɛ ne bɛyɛ sɛ 7 years. A wɔnyɛ n'akye no no, wɔn agya no ama ɔnenam hɔ. Wọ́n sɛ wɔ killers wɔn kɔ tua sika o. That is Ghana. Wɔn agya no ma ɔsan nenam hɔ. Ɔpɛ sɛ otu fifie ɔkɔ ha dan foforɔ ɛna mɛma so ateɛ. Brother, ɛnyɛ me fa si anti ntum o. Na makoma so adeɛ nso bɛhunu nyame. Na ado life ɛyɛ testimony ama wɔn a wɔnim Kristo. Wote aseɛ me makɔ preach wɔ Accra. Mountain Zion afei mu pɛn. Na wɔn bɛbɔ afɔdeɛ na wɔn invite me. Te sɛ wɔn nan so yɛ no ɛwɔ Peace FM ne other FMs no na akorɔmfoɔ no ahu nipa tere. Ti ɛda me kɔɔ wɔn sɛ mpirinti nfa afɔdeɛ hɔ na wɔn sɛ no. Afɔdeɛ no deɛ ɛbɛbɔ but mo ma mbɛ one and half hour na me mpirikyi kakra na me sɔ mic mi na me message no yɛ yɛ ahɔhoɔ ne amanfrafo. Nti me preach yɛ awie du mfimfini no ebi wɔn sɛ man baako apagya ne nsa so a wasɛm ka. Tɛtɔ bi sɛ pieces hyehyɛ ne bo ebi hyɛ n'akyi ɔno nko baako fɔ no pieces four ebi hyɛ ha ebi hyɛ ha ɛna n'akyi sɛ yi ɛna ne kurusu no ɔno wakɔ tena akyiri ɛna tu kurusu baako abɛtena mmarima n'anim ɛna baako nso te mmaa no mfimfini mmaa no nso akyi ɔne ɛkɔ yɛ ebi pirikyi saa na deɛ ɔyɛ panin na ɔte toɔ no na wasɔre wapagya ne nsa ɔsɛ ma wasɛm na ɔba ɔsɛ sɔfo mayɛ bɔne atie nyame ɛm saa na wɔsɛ meyɛ korɔmfoɔ yɛyɛ arobes yɛbɔ taa ne sɛ yɛba ha sɛ yi wɔn bɔ fɔdeɛ no wie ananke afa ɛyɛ sɛdeɛ wɔbɛsi atotoɔ no nso no sika no wɔmafa wie saa berɛ na ɔmo na ɔmo sutu sɔfo bi a ɛwɔ asɔɔdɛm no saa berɛ na ɔmo sutu sɔfo bi wɔ asɔɔdɛm ɛyɛ evangelist ne na wɔtwe mmienu com ɛna wotie yi ɛna guy no bɛpagya ne nsa wɔn sɛ ne si tia ɔsɛ meyɛ amrɔba mene me kus me nkwadaa mmienu na baeɛ yɛbɔ taa bɛn sɛ yɛama sɔre o yɛbɛhwɛ mma bɔ afɔdeɛ ne yɛasɛlɛ nsɛm ne yɛafa kɔ ɔde message no a woma no ama ahu sɛ sɛ meyɛ hɔhoɔ afei wɔsu saa ɛne wɔfrɛ two guys no na guys no bae nam sɛ deɛ na kyerɛ sɛ moyɛ am rubbish ɛtoa so ana wɔyi etuo wɔyi ha yi ha wɔatu 12 wɔatu 18 wɔyi de gu hɔ no wɔsɛ metuo ni me mask na wayi afiri ne bɔtɔm me mask ni afei na ɛda mu obiara yɛ din na tu cruise no nso ayi wɔn de agu hɔ nnipa tẹn no ne ɛnyɛ atuo more than bɛsɛ wei four ɛna wei two wei two etuo eight na polisi ni panin baako Akofoɔ time no polisi ni panin baako IGP no na ɔba asɔre hɔ na wasɔre sɔfo sɛ ɛnyɛ wɔn deɛ ɛne ɛyɛ fam kɔ police station na sɛ deɛ wotuo kɔkyee no no ɛna ɔyɛ korɔmfoɔ na deɛ mema no asɛm asakra no o sɔfo yɛbɛyɛ tuo no deɛ ɛna sɛ ɛnyɛ no hwee yɛkɔhye no wote ase. aseɛ? Afei polisi no twam dii na mesɛ hwɛ season a ɛwɔ no yɛdu mpɛmpɛnso a ɛwɔ sɛ amrɔba ɛsakra n'adwene, ɛwɔ sɛ odini sesa, ɛwɔ sɛ dwamanfoɔ sesa, ne yɛn nyinaa bɛka deɛ Awurade ayɛ. Sɛ sɛ wɔyɛ wasakra ogyina wo sɛ ɔdi adanseɛ a ne nua amrɔba bɛsakra. Wonim sɛ yɛpɔne yɛpɔne gya hɔ kɔ fie, wɔn daadaa mu hɔ ma adeɛ kyee, wɔn su yaa ma dwoada du yi, osu saa, osu saa, osu saa, akɔnte sɛ gama ya no ɔno otwi loko nam yi, ɛda soma ne sɛ go and shoot akɔsi awura, wɔgye sika o, wɔbɛhyia me ɛwɔ odu atafoɔ a nkampuro mu hɔ, odu hɔ a wɔde moto heavy moto paa, odu hɔ na ɔma pepe na ɔkorɔ so ne mbɔ break. Ɔsɛ wɔn sɔfo awia nam si ahɔ nam si fam. Ɔhwɛ mi din ɔsɛ ah sɔfo yɛ yɛtua mi ka nyinaa wie. Ɛwɔ sɛ nka mi sutu. Na mi hwɛ ɔsaa mɛ mɛ nyɛ deɛ mɛtumi asutu. Ne sɛ wasa sɛ yɛabɔ paa na sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ adwuma no deɛ you can do it. Sɛdeɛ meyɛ abɔ me paa meyɛ adwuma yi mewɔ akatua. Mene no na gyina hɔ yi ano sa o. Afɔ yɛ mi di wɔsi sɔfo. Oyam nhyɛw. Ne mi si no. Asase so no ɛyɛ adwuma. Ansa na manya me benefit ɛnyɛ profit ne ma duru fie. Nti sɛ ɔbɛboa ne nna kɔde asɛ ne ni problem. Nti ɔhyɛ ne di na ɔsɛ asɔfo. Waka sɛ ma wɔse akyene. Sɔfo metumi abɛyɛ sɛ wo. Ɛna sɛ ɛyɛ kɔmɔ koraa. Na sɛ mɛyɛ dɛ ɛnam sɛ ne nyinaa ne sɛ wobɛsakra w'adwene na wagye Yesu Kristo no a mebɔ ne ho dawuro no adi na waka bɔne akyerɛ no ɔnkɔ ho bio ɔde bɛkyɛw. Ɔsɔfo ɔno ani nam sɛ ae afei ogyina hɔ de ɔsɔfo ma me sika mfa ntɔ patu meyɛ sɛ meto mbɔtum ɔsi gyae ma menyɛ awudifoɔ ɔho ɔno frɛ ɔma awudifoɔ ma mema menyɛ awudifoɔ ne sika no bi ma wo wɔto ne bɔtɔ mu ɔma mmoa meleɛ sɛ memfa mu de so ɛna medaa no ase ɛnɛ brɔda no asakra o yɛ wɔgyina bɔnten ka nyame asɛm bɛma tenten gram te tɔ wọ́n aseɛ ɛno na awurade nhwehwɛ o me nuanom asɔfo mommea mmɔ mmɔden mommea mmɔ mmɔden nnipa no gu hɔ a yɛyera yɛgu hɔ sɛ nyɛ yɛ yɛ nihwɛfoɔ mama yɛnwene deɛ yɛbɛdi deɛ yɛbɛnom deɛ yɛbɛhyɛ yɛma sukuu forget about that and think about the soul winners think about the soul dwena kra ɛyera ho wote aseɛ the heart of me the heart of me ɛyɛ soul winning ɛne deɛ na meka sɛ bi kyerɛ abɔfra bi meka kyerɛ m sɛ asɔfoɔ no a mene wɔn nam no deɛ the heart of me ɛne ne mu no mɛsake no asɔfoɔ a mene wɔn nam nyinaa no meka kyerɛ m sɛ mempam obiara but obiara wɔne the heart of me to win soul na ne age ne botaa yɛ money ne botaa yɛ materialism no ɔyɛ flesh. I want to sack that person. Nipa yira wo sika. Ɛyɛ evangelist. O ti ase. Nipa yira wo sika. Jesus sɛ nhyira ne nipa nhyira ne nipa ɔwɛn. O ti ase. Bible na kan yo nhyira ne nipa ɔwɛn na ɔhoro ne ntaadeɛ. www.evangelist akwasi. Saa bere a yɛwɔ mu mesrɛ obiara a wotie me sɛ hwehwɛ Nyame. Me nuanom asɔfo, momma yɛmmɔ mmɔdene na adwuma pa wɔ akatua o. Amen. Adwuma pa wɔ akatua o. Amen. Momma yɛmmɔ mmɔden yɛmmoa ma yɛn nuanom a ɛyere nya nkwa. Te sɛ hwɛ o, Freemasonfoɔ te ase kurom. Winia na wɔn wi ne nipa. Wɔn kyɛ sika. Wote ase a, ɔwɔ a ne yɛhyia wo ne ama sika sɛ bɛdwɔn Freemason, wobɛnya sika yɛ adwuma. Latter day saint foɔ te ase kurom. Wɔn nso kyɛ sika. Wote aseɛ, Arabfoɔ bi firi Arab man aba Africa. Wɔn nso sisi dan, sukuu dan, etutu nsuo sɛdeɛ ɛbɛyɛ nnipa bɛgya Kristosom aba aba nkramo. Adɔfo no, asɔfoɔ no nso anya sika no, ɛna wɔn ataataa soɔ, ɛna yɛdie, ɛna yɛkɔkye ayeyere yɛ change cars. Ɔmo na ɔmo nfa ntwe akra o. Wote aseɛ, so ɔbɛkɔ akɔyɛ crusade na ɔbɛbɔ ka nya akra, na ne sika a ɔde kɔ ɛwɔ anya mfasoɔ deɛ wɔnyɛ. Wote aseɛ, sɛ mede sɔfo maame fo yi baaya, ka bɛhu wɔ tabel program a wɔyɛ. Wote aseɛ, obi a pɛ sɛ ɔyɛ millionaire. Wonte asɛm no yɛ o. Obi a pɛ sɛ ɔyɛ milonia no, ɛwɔ fon no so. Obi a pɛ sɛ ɔyɛ milonia no, bɔ afɔdeɛ $5,000. Milonia status. Ɔsɛ ɔnya wobɔ afɔdeɛ $5,000 na wabɛyɛ milonia. Obi a wopɛ sɛ wo nso woyɛ nka wɔ ha nka mpɛ. Wote aseɛ $3,000 $2,000 owi a last one no obi a pɛ sɛ onya daa nkwa no $1,000. Sɛ deɛ ne twa toɔ. Nti mehyia yɛ nam sɛ bui deɛ adoɔ neɛ sɛ $1,000 bɛtɔ daa nkwa. Wɔn sɛ yɛnka wɔn asɛm. Wɔn no a wɔn yɛ akrakyefoɔ no a wɔn ka borɔfo no wɔn apɔlehye bɔne ne azaa no. Nti yɛnka yɛnka wɔn sɛ wɔ archbishop bi wɔ Ghana ha wɔbɛkɔ no agye sɛ ɔkɔtua $300 as a booking fee $300 as a booking fee ne ama wo receipt ɛkyerɛ sɛ ne ama wo date a wobɛtumi de aba ɛna wokɔ nso na wakɔ meeting na $3,000. Wọ́n ti ase. Ɛsɛ baa na ɛgya mi wɔ fila mi nyinaa ɛnyɛ ɔbɛ hwɛ mu abɛka. Season náà yɛ wɔn sɛsɛ no ɛnyɛ si ɛnyɛ nyame dwuma na wɔn yɛ o. They make money. Wọ́n ti ase ebi tɔn cocaine yɛn fɛ nyame hɔ. Aberante nti mesrɛ wo mo a moyɛ yie so wɔ sɛ moyɛ gyani mo a moyɛ so wɔ sɛ mbɛtwe akra ma nyame no obia nhyɛ ne sapɔ mu nsuo na obia mmɔ n'asena bɔsoɔ na obia nhyɛ nkwagyeɛ dadeɛ kyɛ na ɔmfa somdua asɛmpa nhyɛ ne nan na ɔkura honhom nkrantɛ ne Nyankopɔn asɛm na yɛnko gyidie akopa yɛmfa gyidie nyina nyina wɔ Yesu Kristo tumi ahoɔdene mu ɛnka asɛmpa no ma afoforɔ nya nkwa na sɛ wiase nneɛma nyinaa bɔ nokorɛ nti na sɛ yɛnhwɛ adeɛ Kristo de nokorɛ na baeɛ apart from n'ataade a ne hyɛ no ɛne mpaboa a ne hyɛ no deɛ ne ne Kristo wɔ ɛnyɛ biribiara honam fam o apart from Christ n'ataade a ne hyɛ no wogye me so a mepɛ ame ɛne mpaboa a ne hyɛ no ɛde ade na Kristo bɛka sɛ wɔyɛ me property Father, what about the apostles? What about the John the Baptist? They are working in spirit and the truth. Right. What I say? So so the no kura ba nantia. Ewie sɛ japadeɛ bɛ bɔ wo. Amen. Because wɔn ma wadwin pɛ sɛ ɔbɛ bow down to God, ɔbɛ bow down to Satan. So what I say? Nti ho bɛ kyerɛ wo. Ti asɛm no ye. Nanso so ɔntumi hu amane na ɔkyerɛ mu na woyɛ adwuma no nokura mu ma Awurade a ɔbɔ waba so. John the Baptist nyɛ wui na Jesus alɛfte no. Wɔsɛ wɔn a ɔma awo wɔn wɔ asase soɔ no, obi ama asase so a ne kɛseɛ duru John the Baptist. But Jesus Christ ɛyɛ adwuma no to the end no, yɛma ne din aboro din nyinaa so. Abusuafoɔ, abusuafoɔ, nnipa ayera o, nnipa awu o, nnipa ayera o, nnipa kɔ bu nsɛm gyam o, mesrɛ asɔfoɔ. Anɔpa yi, makoma bɔ me na mete makoma mu mpie mu yaw. Ɛyɛ me nwanwa sɛ ɛtɔ bere bi a meda me kɛtɛ soɔ bɛɛ bɛɛ bosome a ɛba ni bere bi a me werɛ ho kɔso metumi butu a ne mabusa sɛ ah nti nkwadaa me ne ɔmo nam yi the heart of me ɔmo wɔ bi the zeal of me ɔmo wɔ bi. Ɛyɛ akwasiewa.com ɛna wotie. I cry. Abusuafoɔ, let it let it moma yɛnyɛ wiase hɔ na yɛn fight forward. Ɛyere so paa so ntɔmmerɛ yɛmfra asase so no, Awurade nam yɛ so bɛnya nnipa bɛ mmienu mmiɛnsa. Gyeme so amen. Amen. Mom yɛnhwɛ yi. Nti Paul sɛ asɛnnua no ho asɛm no ɛyɛ nkwaseasɛm ma wɔn a wɔayera na yɛ nkwagyeɛ de ma yɛn a wɔregye yɛn nkwa firi sɛ wɔatwerɛ sɛ anyansafoɔ wɔ yi. Ɔbɛsɛe anyansafoɔ nyansa. Ɔbɛsɛe anyansafoɔ nyansa na ɔma nimdefoɔ nimdeɛ ayɛ kwa. Nyansafoɔ wɔ yi. Atwerɛfoɔ wɔ yi. Wiase akyinnyegyefoɔ wɔ yi. Onyankopɔn na ne wiase nyansa nkwaseasɛm. Na wiase ntumi mfa nyansa so hunu Onyankopɔn hunu mu. Na so Onyankopɔn ni sɛ ɔnam asɛnka ne nkwaseasɛm so bɛgye wɔn a wɔregye adie no nkwa. Aberanteɛ yi, mesrɛ wo, hwehwɛ Christ. Amen. Hwehwɛ Christ. Amen. Hwehwɛ Christ. Amen. Nhwehwɛ sika. Amen. Nhwehwɛ ahodeɛ. Amen. Nhwehwɛ wiase biribi a. Hwehwɛ Christ. Amen. Na bɔhyɛ ɛwɔ mu ni sɛ, sɛ ɔbɔ mmɔden hunu Christ a, wohwɛ ɔsoro ahenni ɛne tenenee na ɛwɔ mu ne kanea. Ɔno adi yeinom, yeinom. Yeinom na wokum nipa apɛ no, ɔde bɛkyɛ wo. Me papa nom, me nuanom, oluman hwehwɛ nyame ɔte, gya sigaret nom, gya loto twerɛ, gya ayere mmienu ne ayere mmiɛnsa, asɔfoɔ no bi se, woware mmienu a yɛ wabɔ dam. Wabɔ dam, don't listen to that foolish pastor. Wabɔ dam wɔ ɛkɔhyia. Don't listen to him. Read your Bible. First Corinthians 7. Ɔsɛ yere baako, ekunu baako. Timoteo, ɔsɛ deɛ ɔsɛ ɔhwɛfo no sɛ nyɛ ne ho asɛm nka, ɔyɛ yere baako. Nti sɛ sɔfo bi aware bɛ sɛ nan ne num a, ɔnyɛ Kristo dea. Ɛnyɛ nyame honhom na ɛtene mu. Wote aseɛ? Ɔsɛ meba hwɛ papa no sua, ɛhwɛ bɔne nsua. Ɛna na pai, deɛ ɔwɔ soɔ bɛtie ntie. Mesrɛ mo a mowɔ dwam a motu nnuro ne tɔɔ nneɛma sɛ monsakra. Amen. Mote aseɛ? Mo a moyɛ aban adwuma yɛ a mo nso monam abosom soɔ monsakra. Mpifoɔ a motu nnuro monsakra. Amen. Ahemfo a mosom abosom monsakra. Asɔfoɔ monhwehwɛ Awurade na ɔbɛma hunu. Anɔpa yi megyina Yesu Kristo mmɔborɔhunu so ka kyerɛ wo sɛ deɛ ɔbɛn Awurade no Awurade bɛbɛn no. Amen. Na sɛ ɔtwe ho a ɔbɛtwe ne ho. Asɔre asɔre nyɛ Ase aseɛ. ɛnyɛ name. Sɛ ɛba saa mo dane.